Ken Timin to baby. Oh. Kennedy Agyapong Timin to baby. Because Gidia, ye de spirituality eto nche Gidia minya wo yewura Ken mu no. Wa ma inside esifom. Say MPP epese oba power and yewura Dr. Alhaji Mahmood Bawumia. Say nyame wadom na wo wini primary sa. Bomodin na ekwan bia so twe yewura Alan Kojo Tramatin John fana yeden bra MPP party no NPP winning so MPP ben win power key no ekita yewura John Alan Kojo Tramatin say yewura John Alan Tramatin edi John nko adia and ye betime de ono ne shebre no ene ne din no asesa ama yewura Nana Adodankwa Akufo-Addo nesan say yesesa Nana Adodankwa Akufo-Addo ne yede yewura John Alan Cash ebe share ho ede ono sebe ne shebre no edane ma yewura Nana Adodankwa Akufo-Addo ne ye ka kire ni say ne ayi 2016 obetimi ayeden aba power nemum say wudi eno na wuwie na wobekwa the only person say wo so nsa eye yewura Alan Kojo Tramatin so moye ne sa ne kire say yewura Alan Cash ebesan aba back to said ye na otia yesisa ne shebre no Abusia Nana Blay Messiah ababedi enkomo na abusia Nana Blay Messiah wo bisa se wo ye wan ko TikToker or ye spiritualist e wo ho ya ne wo followers ye pa na abusia wabedi enkomo e da fa ono abo kana kompreko Agyapong ho na ne enkomo no eno e na akosheki ono abo kana kompreko Agyapong e camp ye pa abusia Nana Blay Messiah e kire se wa ye disappointed e wo ono abo kana kompreko Agyapong mu efi se ono abo e ba bonte be kire se wo no de asofo de wo ni omu ni nyamesom kra wo nyamisumu ni ade afa ye koda sore ya ono abo na wonam campaign ase a wo chi asofo so mo de omunsagu ne so e bom paye edema no afa owi a chi kra pa wasan a hye program ase e friend say Ken Praise ama asofo akuku dam ne anyotofa wo nyina so eye nyamesum ho adwuma e na woni wo mo e konna e de kra na nti sa ne ye no wo kire se sa de na ono abo ye nti abato oklabusia wo kire se want to be ya beto ansem no so na etu magi hni mesre so me subscribers no so dia ma me ya no wakai sa wo de bell no e be ka ho sa no upload no tumpe woni first person ya ho sa ebedika kabusia enye sansem nko Nana Blay aka wo ka ne sai wie no wo sai e de akwantre ekọ anase wo de akwantre to dwa e de ma NPP4 e kire wo mo nia se obi obetimi afa aba mo kwakotui flag bearer no ne wo se wo mo ye ansa no metimi awi ni power no nemom se wo mo pese wo mo tena opposition 8 years dey Nana Blay kire se ne akwantre no mo nye na se wo mo pese wo betena opposition 8 years na se wo pese wo ba power within 4 years ye besan to abai dia ene Nana Blay se akwantre na wo de egu ho e de ama NPP4 no wo mo nye ye ni kan kotie se na wo kire se wadi ono abo kana kompe kwa Agyapong ho yawa enu nti aba no kwa want to be Ken Timin to baby. Oh. Kennedy Agyapong Timin to baby. Because Gidia ye de spirituality eto nche Gidia minya wo yewura Ken mu no. Wa ma inside esifom. Because yewura Ken etu nanum tu say ono oye traditional belief. Eno no believe. So okotna sorry dem eye sabi waste of time. O kaseti asofo fo ene be say on my kronkro Ghana omo na ehye nkom ene we bewini ene we bewini nti namnum say emra adru yewura Ken so no anka 31st night on kwa sori na anka obeba traditional for ho say emom paye empanye den emma no yewura Dr. Mahmood Bawumia oye kremoni nanso otimi ko say yemom paye emma no because traditional so mo na mugu nsama ye de osagefo Dr. Kwame Nkrumah ebe si akonya no so tumi elidi osagefo Dr. Kwame Nkrumah ema ne beje fa ho de no sebi enye nyankopon na ye ka se nyame owoso no eye nananom tumi ena elidi no so what I say nti yewura Bawumia kura ko ba bia masesi ye de ato ne di so ohun ba bia oyede okọ but obeso o mai Ghana
enyi nipa asɔre na ɔbɛsum ɔman Ghana nti ne ɛsɛ pata sɛ ɔsɛ yɛde ma Kaiser no ɔsɛ yɛde ma no ɛyɛ buo na ɔde yɛ den ɛma yɛ yɛwura Ken wokɔgyina asɔre dan mu ɛma yɛhyɛ wo nkɔm na wokaa sɛ amanfoɔ ɛbrɛ so wo sɛ ɛyɛ bɔne no afi de wo wabrɛ so wabɛgyina hɔ ama yɛahyɛ nkɔm wantumi ambie wɔ ano anka sɛ masa nkɔm hyɛ deɛ m'ani ngye ho wanhwɛ de ntɔkwa bɛba daakye nti nkɔm hyɛ no twa so na kyɛ sɛ wonya mbɛdi wɔ mampanyin no mpo no already sɛsi ɛyɛ wagye brabo no bi yes nukwu na meka kyerɛ wo ɔnsɛ wopɔ obi asɛm a wodɔ obi na ɔyɛ adeɛ no ma wo nsa si fam a ɛyɛ because of no also ka kyerɛ sɔfo no ɔhyɛ ne nkɔm sɛ sɔfo mpakyɛw asɛm wɔ ma ka ne dada sɛ mo a mo hyehyɛ saa nkɔm no mo na mo de ntɔkwa bɛyɛ dɛ ɛbɛbɛ Ghana ɛno nti yɛntwa so nka hɔ no ano no but so watumi agyina hɔ ama because of post wa wo ba bɛ paint no yɛahyɛ wo nkɔm na ɛno deɛ wagye ato na adeɛ kye yɛn so wonka ho hwee deɛ a na kyɛ sɛ sɛbe ɛsi a wobɛdi wɔ mampanyin no a nneɛma bi a na nka sɛ fata sɛ wɔ sɛ woyɛ no because of sɛbe power no nti still wobɛyɛ dɛn wobɛka wano ayɛ dɛn ato mu that's why me say me nto aba bi because ɔno pɛ ɛna na me say sɛ Ken ba na ɔno nso bɛdi president na ɔno nso bɛyɛ ne amanfoɔ yɛ ne bia na kyɛ sɛ ɛno ano no me nto aba bi na menim sɛ Obama magya aba no to ni sesi akwa so ahu iti ni nua nsɛm a yɛ kan ano ɔden na ɛya hwɛ obi kasa ɔsɛ yewura bawomia ɛne nanado ɛne bu wɔ man no wakapa yɛsɛ nanado ne bawomia de so abusua wei ɛne nsɛm a wɔkan ne saa wie na afei ɔde akwankyerɛ wei ɛto dwade ma MPP fo sɛ MPP ɛpɛ sɛ ɔmɔtena opposition for more than 8 years deɛ and deɛ asɛm a making ɔmɔmbɔ ntungu baabi na mmom sɛ MPP ɛpɛ sɛ ɔba power and deɛ yɛwura Dr. Alhaji Mahmood Bawumia sɛ nyame yɛ wadom na wo wini primaries a bɔmmɔden na ɛkwan biara so twe yɛwura Alan Kojo Tramatin John fa na yɛ den bra MPP party no saa na yɛwura ɔhene Kennedy Agyapong onso nyame yɛ wadom na wo wini NPP primaries a onso bɔmmɔden na twe yɛwura John Kojo Alan Tramatin onso fa na bra MPP party no ne ɛwɔ mu nie NPP winning so MPP ben winning power key no ekita yewura John Alan Kojo Tramatin na mekan wonte ase efise wonnim ekwan a yewura Nana Adodankwa Akufo-Addo efa so ebedi o mampanyin ye wo ha obia te na bakwasem se yesi Nana Adodankwa Akufo-Addo ontimi endi o mampanyin akonwa no simple because on the John nemum shebre sisanfue shebre danefue shebre danefo ono na premieza enuti abra kondie no enyina bedru na premieza menim no akodie ni nyina ba fom efise ehun se yewura John Alan Tramatin edi John nko adea and ye betime de ono ne shebre no ene ne din no asesa ama yewura Nana Adodankwa Akufo-Addo. This happened the year 2012. The year 2012. Ena saadi we happen. Listen say yes sister Nana Adodankwa Akufo-Addo near de yewura John Alan Cash
ebe share ho ede ono sebi ne shebre no edane ma yewura nana adodankwa akufuado ne ye ka kire ni se ne ayi 2016 wobetimi ayede aba power nemum se wudi eno na wuwie na wobekwa the only person or se wo so ne nsa eye yewura Alan Kojo Trematin se moye ne sa ne kire se yewura Alan Cash ebesan aba back to said na otia yesisa ne shebre no Entabusia na blame ne nsɛm no ɛno ne yakwa kotie ɛde aba no ntimɛsrɛ sɛ ode wadwenkyerɛ ɛbɛto comment section ho ɛde ama me all the social media handles no ɛyɛ too much gh wo subscribe like no wa share na afoforo so ɛnyɛ bi ahwɛ dark gold enemy makra